Rather. If you Ohenewaa, we do my Jimmy and Sue. I play ajo. Is it Madame Tafre Matongu? Hey! I didn't be a mefabia, and then go for yatami. Me fa, no more so dear fa. Now crass it. Me call you Kuraman tell me village and dream home. And ya I could see Ajama, ya entry your streets. Massa Quaba. I bet it's not this way. Dear swap a pay, and any bar. Namia cry, I didn't me and cry, and as a massa papa. My pabo, a papa. Because of my try, my ya. In fact, hey, and I'm if I don't go drinking, Adeapen and Cofando no, the banning say. Now say, men copa. Can I do quite a swab, but I can see more on boys don't go on. A peck a crama or more. Much muscle or consonant, and me and the bear man in the air in the shoe in Allah. And the man Roberts in breath, ya. Maybe a woman send ye be real when you know be biamuco. Nina, Ninkamanya, the Yabaye, the Yabaye. What bodamoti? I swear to me that some mama you relieve. Aso, Kafra. So that me wo. Kafra. Me mother clock of fast. Kafra. When you got it. Kafra. Yeah, a bit my quarter. Oh, yeah. Okay. Baby, I need a friend. What? Matia, my second of. Ade. Shide. New who she. Then you are so cold and every day. I go on your soul. I'm put Tramono me vetching. Me couldn't feel. But I go home. But who say though? We do be in a via. No, Penama static came. Quite now, me. And one was me bedu. Up on time, one of me bet for me couldn't feel. When you are so gone. I feel now. I said me go me couldn't feel. Oh, couldn't feel. But I'm young, got tired down. The dreams is so. Nanka yama me foot we say a fear. Miss Slow. One yim now, one yim, no, the old mouse sister, we are. Would they do a debba mount no jet? That's how Copatina Cobo Bella meant say, yes, some Cotia, and a mango, or some. Hey, Anna! Anna Mango! Would it so? Come on, me paying it to sell my back cast and my trunk. I wasn't coming, my journey. Huh? Mammy paying to me, and my journey, any. At me, I'm here, says, my fellow, if you haven't seen me, and you to fear. Hannah, me dear near day, and it if you have said. You fear. I won't go out the other day. A day. Say, me, Jenny cry, so. My ya, San Kibia, come a day and your dinner that has to be from Wofia. Then come you, Mudas, actually, just so my ya. I'm found. Casamri cry, Kabian can be chiso. Send your many across the crant and come in a bema for your young boy, CB, and your man and tenant. I'm a better to me home. I did me home. I go pay a cockray so. I'm a man, money by force. Agyapadeɛ so me hu ye na ade ye mfa ye ne hu ye de e de kwadi wo dance ye efia Ohenewaa wo dodo me plio ese makoma aka say di sile begu mi so ne ama me ayi ye ka ne sai podua because the baby am ade bia me ye wo fie he bia mfa prani bia me prani wo fie he bia mfa it's our dreaming sisi so.
class. Adiasa ona. Ade. Sesino. Ni mo sheme. It's nasi. Sesino. Sesi manyum. Na okay Agyapadeɛ bi wansem. So pass Agyapadeɛ no ho a. Sesi manyum. Na obususu wanyini. What you say? Timina was o de Agyapadeɛ no mami. Na me de hwɛ akwana mba bi wo no. Because sesi wonsi me nya adwuma fa mehwɛ me. What you say? Uni ahụ dị ọdụ kwa akwụghị ejuma abịahwɛ me ahwɛ akora no esa ye bebre tinka ọ no ba ne bekasa ba no so de me sɛ na asɛm nyɛ de na nka Agyapadeɛ na bedi me hɔ na me de ahwɛ wan kasa wo ba no ati ase ti sanka no ba ne beka na nka me de Agyapadeɛ no magye ama me enye sɛ bia me yɛ ni brɛfo eyo bani na me yesa ka no bani kasa nanka wa sema me Winti na wona what ni tinya so na do de susi na what me twene kwan a akra no me fa so ahwen cause the way we tifi see tree mami na ko onye ne check ka obetimi ahwe akra no atase ti me die Nita me dwindwin na Agyapadeɛ no nti na me dwindwin kwa me fa so e ba be di mensa se mpanifo se be ma bobra na anyi ya na kyese woni oba papa na wo na sabe na ko ndo amedo na se mpunya Agyapadeɛ na na se me ba mpa wonyem anaso me ba wo hyew ye mu mpa esa se me hwewo e ya masadeɛ na senso wo san kuta me Agyapadeɛ any problem any problem se me be se no kan se boateng de men kase wanyini metimi ni boateng akasa so ono nso ni mi ekumani eni bo ekotire mu obati ase me na me bebu na metimi ahwe so yi ba no kwa bia wontimi nti ye wakamate en my ntem de mami ntem en na mami da metimi ndaw relax da mami na so wa na kira no akofa yadeɛ na akola yi ho akoka na me ye ndɛn o mande na jima mi when ko how dia mani ha ai sa mani ha ne da indi bani be kokos da indi be kokos na me wai me ametnas akora ni so na akora na dia de wotimi ka kyerɛ so ohia bibi de ohia se no befe wodi se no ya ba wona ni training ya bakama sawa mbesi so kama branso me ame ana yanya ni kina bia ewia so de ede ewia se do ntimi na me ka se na so ni bi nchai tie da nchai ti fanshi chinewia kachina ahoma chekla dan kama ma fa kopra eni ewia fon kra no mo papa ewia otaye a o nkra na omanim da ho me ma me so wo me ewia sa ba o den de ewia ko na papa me nda den de yem sa na joka ho anado enko yi o eyala me fa no sa onim Agyapadeɛ ba na me bewo ti ewi na nsen efri yi sa me ya akwa ewia no me de beta fa me ma me wate na Agyapadeɛ ba akwa no beba no na ne tiri nyuku a we be friend sancha ewia ba sancha na bibia ye kama wate ase membe wo kwa therapist babies bi nguwa membe we yafiam ehiafom Agyapadeɛ ye property child plus son
Chad. Yes. Collaboration. Collaboration. Yeah, Me and your golden child. Golden. Papa, me frɛ nyina anya boni bia. Na sense nyina na ni page ni. Na sabe. Enyini nkoye achi. Asumdwe nso ye best basase osisu. Wati mu aka me de me hu nsa faso bia ni wati mu aka so. Enaka krai ye ne sister yi ehihye bi. Anko anyina. Nsensem pi na sabe ne nke hu ya se ke bia okoye kura no. Ke besa sama na ba. Ba situation no namu ane how am is the course na wono ani nua ya na esa ma ne bai me de na mfi se bia na adwan se asesa me nipa de adwe sesa wo de trim me de na mfi se bia niema akọ ba se na de ekọ na ekọ ene ahodi ni wo ye chena bi bote kikira no bi da ho edi kan me de me mo de makọ report ama police se na ekọ so me fie ana police for na ma me ho leta nyina so de bibia ni a akwanya me fa so a asumdwe ba no ana o mo se me nhwehwe asumdwe ne de hen me mpe ba ne nkokotena o free yeso no onko so e bi nyene ne kura na enyem mpo a obetu akokotena ba bia o pese okubia na ye ba akokwe no ene mo asumdwe be ba sen se obetena ma bibia asie isa na police for no mo ne me kan ya na ban ne me kan sa me na bisusu me ne na be kan ampa me agent for menya da na bi No. Sing room self contain emu ye kama eti Ohema mesrew se okwa bobo anema no nya mbo ochina me de wakọ odanim na nso akọkotenem ye nka se eja wa jejemu ne ma usike mu ori kakra a okwa odi bitwitwa aho ye nya omu ye papa wana ne onyem ye de ye hwe wa akọpem se obawo nya confirm mpo nka se on me ne nyem tin America ye hwe na akọpem se obawo nde ono an asemu a owuwie ne ye ko check ye bibia na ye de a ye hwe wato aso se nye de anso a enzo ni asem bi eka Ma ye ne sekawe nti de wo mu no ti ni tina ma me frɛ wo ti bobo awne ma no na me nko me sempa me no akure nsi on se nyi nsen ti ama ma no nyina peda Okaka me buza wo na we ne tentini tie nyina de se we me nka ma ne wo me de anya de se de bia na me de tuma ni ni ba bia akọ de se de me fa de se de bia ntuma ni am go de se de me ni ba bia akọ me tena ha awo ama me ba ehu ni papa anim ansa na me ba bia me wokọ amako na me free ha mo ko ha dan ama me na me nko tenem na me tamo so na me nwo na me wuwi a me ba aba free na ni ase wo hospital ho ma hwe edan mu nyina atwa afia sai me sie ni mu we o kasa o eti o kasa pa o wo ye mesere wo ya na office de wo ye me chi office obetuma wo be fia no mo wo ye me chi ne ka sabe ya dai me mu ko ha dan ama me nko tenem na mu nja me sa akwa ade mpacho ehia na metie enti mu nja me sa akwa wana se ja sa akwa de wo support for me fia ha wana se ja sa akwa enti me se de mo de ma me bia mo fa ma me fia ha me ni ba bia ko me sia ni se me sia e ka ba chewo me asema da hono ma report am police o enti me nyawa you say bia wo tifia say be help us police ba ko obi me wan so tifia say be help us kwa bena yi me ko ni pa o wo hene na wo kasa ye dai ma ne kasa pete kasa ha no ho tabi esan se me ni ba ma na nyem ba ma no so tifia ha se ba ma ne nko ya me nsu bi afia hene wa me nko ye ko hwe be na mo de mo lucky wo lucky wo sa wo lucky ko hwe be se ba ko na so football like se mo for that one show wo kama mo freedom wa kasa me de metutu ya kwanya kwa wo metutu ya kwanya o ba na bai o ba na bai hey tusupa na tusupa kabiyo no mintie yes ko ye ja mi ni ba bia ko o posak na man no Mase kono fo. aso Ohene me do be ya na waye. Waye nyankopon so adwuma. Onim di waye o. O feso hu kwa. Obeya na wajo.
Mimi kunu fie na wo. Mimi kama jura da. Ene wo. Hanum so bia no betimi ni mache. Eye mimi Agyapadeɛ ne na yetim. Mama say the way osini metie ne ntino. Metimi nkasa mase nkwada abonte. Me de ani dia ma no so ye mase. Nti ye ngo bia pese me wo ho no me say so ye papa pekope. Papa eno. Et minim ne botaye nti a otetia no se ya onya basa e kasa te se die. Me de me botaye a me di ti fia no mo say. Some of them ma betra se meeting na me se mo be kanya nsase bi de a kire me na atomitim. Ada ya ha da ya ma enti no kona kwatere me na ye ngya wo sa akwa. Me pacho wo me su me nyinsa na me nyem no me ni pa na nyem me ni ba ma na nyem enti se ba ma na ekwa me di na chi na mu senti na mu ti na sopo mu se me pomacho wani die mu se me wo ye e ma me ba ni hu ni papa ni ma Agyapadeɛ bi o bia ye ntem ono so na san ka de dia me ni ba bia ko Agyapadeɛ bai. Agyapadeɛ bai papa Agyapadeɛ ma so ye ka wo asam Oh. Ah, osikiti nga. Agyapadeɛ. Na hana de na do bi so wa Agyapadeɛ akyerɛ wo. Agyapadeɛ ntina wo fiase. Ah, papa. duru wa afra wa ya no atam kura man. Ase we Agyapadeɛ na wa fa. Wo bia wo se wan ka wa no to ba bia wo na ba me ye bi nyina na ani mo ma se sa wonyam Aso. Tere yo. aso ko sasa na to pa Aso. Tere yo. Maha. Wait. Hwani mami. Wait. Babna, ko hwani mami yo. Yeah, brother. no so be su do so be hwem kwemo wo ye kasa wo be kasa wo ye ba be ye kasa eni pre kasa bo su kasa Ni fan ko sala. Ke do so ya. ashima Ade na etwagu sei. Kwa. Fra. Kafra baby. Kafra. Hwani mami, mi so no mu. Mi so ni mu baba. Mami. Yan kwai. Obi akọ. Adamusa, ye kuro, na se aka ni hwan. me do ya kama ma akamere ho ha Yeah. akamere ku na ni TV no Nipa na ni awu sei. mi ma ni ewu Nipa no afede ye sei. akamere si ha Agyapadeɛ na wa fa. what mi mani ewu wo de anka wa no ntum na wo mpa na wo fom no mi betutu what mimi hu panyina adwene wo wutiri mu adwene sha no kire mi si ha ne se mi si ha me ni ba bia akọ mu ni a me su mi nie mu tu anu ba tie wo di gu me so na me fa ho ban me na me se ho no ade wo na wo dina ho no ade wo track na tebela wo track no atebela wo be yam panyini bone muso wani ewu ametia mi medla trisie mi medla ni trisie ade wo kire wo kwa da ara ho yam mo bo wo ho yam mo bo omra mi so omra kambate Bele baby ba famu de wo. Maye de se mi nyina. Ana mo fan hye ntim se de otifia a oye no. Wo ye safe. Me ma report wo. Ana ofi se dey. What yes won wonim de oye. Den ono so ye no ofi. Me bibi tru face yes ya. Police for mayu omo ye manas fu. Ni wonu me si ofi anu mo si ya any evidence. Wo CCTV camera wa ha. Ni subaya wo ye bia won fa no mansie. Na minim de wo hwepra hwehwe age. Na so de nipa da se ne wo se ba de se wo tu nhofo. Ohenewaa ni mo na dwe. Mira, what me support bebre. So won free fear no se nkwa so obi atene life amano. No de enya yi. Why kire obe masem. Obi e soro ya na nkwa ate won. So hu ni. Me de wona me kasa kire wo. Chwo so yie. Because obi a won nanwene CCTV camera di kan achew. So yes I deal we. Nti de wo ye de wo se wo se e da wo so. Wa nwene esa ko repim papa. Eti ono ankasa no. So odi kan ye hu. So Agyapadeɛ nti na ofi ase. Ti yakasa manati. Em se Agyapadeɛ na wo Agyapadeɛ unu Agyapadeɛ ho. Unu ma de koro. Unu Agyapadeɛ ko. Se etuntum se. Se etu. De ayi. Awon nanwene. Abaye wasisu. Go Agyapadeɛ hu nti. Baba nyem be papa we ne nan se won ne pa Agyapadeɛ ni na wi mo mro
Me dey say On me no su ye pa na. say me bra ye nya aduane mai. Ene say ne me aduane a me money. Ni misika.